Yɛma Ghanafoɔ akɔ aba na kaseɛbɔ no yɛmfa ɛmu nkyerɛmu mmɛsom ɛdɔm ne mpempem anwummerɛ yi a na kane panimpa a wɔno ana ɛdɔm kum a wɔnom ɛwɔ Ghana yɛ mmarahyɛbadwafie na wɔdi animu sɛ kandifoɔ a ɛne wɔno ara na ɛyɛ mmarahyɛbadwani ɛwɔ Tamale South. Ne din ɛde Honourable ɛyɛ Haruna Iddrisu. Wɔde afutuo akɔ de ama Ghanafoɔ nyinaa, titiriw ɛne mmabunu no sɛ elections no a yɛrekorɔ no sɛbi ɛnyɛ maabɔ, ɛnyɛ etuo, na ɛyɛ kokuromotie ho adwuma a ne yɛkɔ akɔyɛ. Wɔde afutuo watu da na wɔkyerɛm sɛ ne nyinasoɔ no nyinaa no ɛne sɛ wɔman Ghana yi a yɛte mu yi, adeɛ baako a sesei aka sɛ yɛbɔ ho ban ɛyɛ asomdwie, ana afei nso no yɛn democracy. Wɔde ato dwa wakyerɛ mu a wɔse sesei sɛ wonam Ghana fa no baabia no a wɔbea atiam sɛ ɔman no mu ayɛ den. Sesei Ghanafoɔ mmabunu wɔn ani atutu aka wɔn nsɛm a sɛbio wɔn ni hwɛsofoɔ. Nanso adeɛ baako a wɔanya akwanya wɔbɛka ɛde akyerɛ mmabunu no nyinaa ɛne sɛ wɔn mɛn asomdwie no sɛ ɛbɔ yɛn seesei ano a yɛbɛbrɛ, ɛno ne adeɛ ne boɔ den. Ɛno nti ɔbɛsrɛ sɛ abatoɔ no a yɛrekorɔ no, Nyame yɛ adom a December 7 no wosɔre anɔpa no sɛ wofa akɔ kuromoti no a deɛ wopɛ na wode ama no, na mmom dwene na dwene biem sɛ amanyɔkuo ahodoɔ no a ɛyɛ campaign nam Ghana ha no mu no, busa ho biem sɛ hwan na ɛbɛtumi aboa meɛ ama m'abrabɔ ɛtumi akɔ nkan, hwan na ɛbɛtumi aba abɛboa me ama me nso m'ani so ade hunu ɛtumi aba mu, na mmom ɛnyɛ bɛgye jollof, bɛgye apetehyi na kɔdi bɔne asɛm biara. Wɔde saa nsɛm wɔ nyinaa to dwa wɔ a na 2024 Young Professionals and Youth Coalition Transform Summit ɛkɔ so ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology ɛwɔ Kumase, ana yɛwura Haruna Iddrisu ɔde saa nsɛm ɛkɔto edwa. Wɔkyerɛ mu ase ɛkasa yi, Ghana ɛnya mfinhyia mako mako 68, nanso no yɛwɔ nkuro no bi wɔ hɔnom a mene ɔkasa yɛ asabea ebi ni hɔ, nsuo nipa bɛnom ebi ni hɔ, agyinam ahoɔden ebi ni hɔ, ana afei nso na nneɛma ahodoɔ bi a ɛtumi ma nipa abrabɔ tumi to mpoɔ no nyinaa no, yɛkasa yɛwɔ nkuro nkuro ahodoɔ no bi wɔ hɔnom a saa nneɛma yi wɔn nsa ntumi nkan. Ɛno nti no ɔbɛka de akyerɛ Ghanafoɔ mabunu nyinaa no ɛne sɛ amanyɔkuo ahodoɔ no a wɔn ɛyɛ campaign no, wɔn bɛgyina Ghanafoɔ anim a ɛmabunu no monyɛ siisisiisi dada koo bonkuto bonkuto na deɛ mohwɛ a ne tiri abɔ bew na wɔbɛtumi aboa mo ama abrabɔ no akɔ n'anim ana monto aba mfama no, na mmom ɛnyɛ asomdwie a mobɛma no ate anwea. Ɛmu nsɛm deɛ. To inspire you young people to live, to learn, to work hard, and to sacrifice for the good of our country tomorrow. So when you hear that the future of the country, you, the wealth, the health of the country, the future of this country rests in your hands. One of the commandments in the Bible, I believe, reads, "Love your neighbor like thyself." So for you, a young person, what that does mean? So I'll bring you to the realm of law. Love your neighbor like thyself means do not injure your neighbor. Unquote. Don't do anything that hurts your neighbor. So for instance, Ghana is going into a crucial 2024 presidential and parliamentary election. As young people, dedicate yourself to exercise your civic constitutional duty in a manner that is responsible and in a manner that guarantees peace and in a manner that guarantees the existence of our country. Ɛne a yɛte yɛ yi ɛyɛ Tamale South mmarahyɛ badwani akane na wɔno ana ɔyɛ ɛdɔm kuma no baa no dani ɛwɔ Ghana yɛ mmarahyɛ badwafie. Ne din ɛde Honourable Haruna Iddrisu, ana ɔde saa nsɛm wei ɛto edwa. Na dwumadie no aseɛ no na ɛyɛ Professor Nana Mensa Bonsu, wɔno ana egyina Asantemawura korɔbea wura Asante Kɔtɔkɔhene Otumfoɔ Osei Tutu Ababio wɔgyina n'anan a wɔkasaeɛ. Na Nana Professor Mensa Bonsu, wɔn ana sa yɛ executive director ɛde ɛma Young Professionals and Youth Coalition, wɔn nso ɛde saa nsɛm sɛ ana ɛto asoɔ. One thing relatively older generations are most worried about today is younger generation growing wayward and losing the track of leadership and generational thinking. Periodic elections, an independent judiciary, a vibrant media, and assertive parliament. Yɛ botaeɛ sɛ yɛ yɛtete akandifoɔ. Yɛ starteɛ 2009, a conference yi a ne 15th one abɛn. Saa message yi ne nipa a yɛaka no, yɛnya bi kora from 15 years, yɛnya over 30,000 a consistently abɛnya message yi. Na ahwɛ nipa a sɛ organisation sɛ ɛtumi ɛbɔ Otumfoɔ Osei Tutu aba so ma na award na ɔgye a, we tell you something. Nti abusuafoɔ, ne a yɛte yɛ yi ɛyɛ Professor Nana Mensa Bonsu. Wɔ ana wɔyɛ executive director ɛde ma Young Professionals and Youth Coalition. Wɔno ana wɔgyina wɔpem so anan mu a wɔde saa nsɛm wei nso ɛto dwa ɛwɔ dwumadie no ase. Na wɔba yɛn Facebook no ɛso a, wɔberɛ na animonyamfoɔ mmienu ɛkasa no nyinaa nso, ɛneɛ Facebook no soɔ no, video no ɛda so a woba so a, wo nso wobɛtumi ahwɛ bie. Yɛnto akaseɛbɔ no ɛso. Yɛtoa kaseɛbɔ no so, yɛne yɛkɔ akɔwura mu ɛwɔ mmarahyɛbadwam, na ɔsoafoɔ foforɔ a aban apaw no sɛ ɔnkɔnkɔboɔ no nkɔhwɛ ɛkyɛ sɛ Energy Ministry no ɛsoɔ ɛyɛ Herbert Krapa. Wakasa de akyerɛ mu de ato Ghanafoɔ nyinaa no mu sɛ n'ano ku ɔman Ghana ho paa, mfiri Nana Dankwa Akufo Addo, Ghana mampanin. N'ano ku ɔman Ghana ɛne ɔman Ghana ahɔnedeɛ no ho yɛ ne sɛ nti ɔmo gu so abɛgyina ɔmo nan so abɔ adwumade ma no atumi aboa ɔman Ghana ahɔnedeɛ a yɛwɔ no atumi agyina ne nan so ma Ghanafoɔ anya nyamkanea atumi adam ɛwɔ ɔman yi mu paa. Ɔde sɛ wɔn ade to dwa na ɔkɔpie mu wɔ Appointment Committee anim ɛwɔ mmarahyɛbadwam. Ɛna ɛnneɛ kyɛ sɛ ɛne deɛ dwumadie no kɔ soɔ no, Majority Caucus no nko ara na ɛne ɔmutumi nya akwanya bisabisa ne nsɛm. Na Krapa akyerɛ mu sɛ o ɛho hia paa sɛ ɔman Ghana yɛwɔ mu seesei no, ahɔnedeɛ no bɛtumi agyina ne nan so na aboa, na kyɛ sɛ nyam kanea no atumi agyina ne nan so na atumi aboa na Ghana de hyia nyinaa no, yɛn kanea atumi agyina so, na sɛ neɛ dum so dum so yi ɛbɛyɛ ntwamu kabea wɔ ɔman Ghana mu anyɛ adeɛ a yɛbɛtumi ahunu bio. Na dɔm kuma no nnora da de nkrataa wɔ abɔnten ɛrekyerɛ mu sɛ wɔnom deɛ, saa vetting no ɛnyɛ deɛ ɔmbɛkɔ bi nnɛ akɔ bi kyena, firi sɛ aban no ankasa no ministries no ɛdɔɔso dodo. Ɔsɛ aban no ɔsene size no so, nti ɔnka te so kakra. Nti wɔn akaaka nyɛ adeɛ aban no tie ne sɛ nti ne nnora da ɔko gye abokran nonsia kasa ɛbɔ so tu wɔn fo nso efutuo no wɔn amu wɔn wɔfa, nti wɔn antie, wɔn ankɔ o nya asɛm kuma wɔn kyerɛ mu sɛ neɛ sɛdeɛ wɔn aka na wɔn aka apetampe, nti wɔn ankɔ bi. Nti wei deɛ ɛkɔyɛ de sɛ deɛ dɔm kɛseɛ wɔn ahyɛ badwam pɛ ɛna tototo n'ano abisabisa ne nsɛm ana. Neɛ mesɛ Krapa kyerɛ mu sɛ ɔne deɛ watena ase adwene wahu ne sɛ ɛho bɛhia pa sɛ sɛ yɛkɔ yɛn mu no, Energy Ministry na aban bɛtumi abɔ de sika twitwiridie atumi de ahyɛm na ɔman Ghana hɔneneɛ no atumi agya ne nan so paa na ako akɔ n'anim, sɛ ɛbɛyɛ ɔman yi mu yɛte hɔ a na obi nka ne yɛdum na ɔmo teatea mu a Ghanafoɔ nso deɛ bi mu ano kura no duabɔ ne yɛboro nnua fam sam sɛ daabi, saa nneɛma a yɛhu no mmere bi atwa mu no, ɛbɛyɛ twam ka bi a ebi nkɔ nkɔsi ɔman Ghana mu bio. Ɔkasa na ɔsan kyerɛ mu sɛ yɛyɛ kɛse na wabɛgyina ne nan so aboa ma ne sɛ energy no atumi akɔ nkuraase nkuraase nyinaa, baabi a wowɔ bi anyam kanea wonya bi no o ɔbɛbɛtena bɛnwia so obɛtumi aboa ma sɛ obiara atumi anyam kanea ma nneɛma atumi akɔ yie. Na wɔn bisabisa ne sɛ nansɛn na nyam kanea no ho nsɛm bi kɔ so ne adeɛ, na wɔn bisa ne sɛ, ɔpanin, na deɛ ɛkɔɔ so wosu hu ne sɛ yɛ dum sɛ, na ɔsɛ ɔdabi, wei nyɛ dum sɔkora, wei ɛyɛ dum siesie, firi sɛ na mpanimfoɔ atena ase adwene ahunu sɛ deɛ bɛyɛ duro no kyɛ sɛ transformers no bi wayɛ mmerɛ, wɔn ayɛ weak koraa, ebinom te sɛ dagya obi a wɔn anom nsa na wabɔ, nti wayɛ mmerɛ, wayɛ bohoo, nti wɔn sesaeɛ. Ɛno ka ho bi na yɛhu sɛ kyɛ sɛ nyam kane bɔɔbɔ n'ani kakra nkra. Wei nyɛ dum sɔ, mpanimfoɔ asiesie sɛ mekɛ sɛ ɔman Ghana deɛ hɔne no ɛbɛkɔ so agyina ne nan so paa. Ɛmɛ ɔpanin no kasa ayɛ no, ɛmu nkyerɛ mu nie. At the heart of government's debt restructuring program, the very serious issue of our energy sector debt crisis. I know government has done a lot with the official creditor committees to restructure some of our debts. President has been to France, the minister is all over China. I don't know if he's even back, talking to some of our creditors. Can you tell the country where exactly we are with regards to our energy sector and the debt that are seem to be unsustainable, to give some confidence to the country and industry? The debt situation in the sector, as you know, has been a challenge, some of which government tried to use ESLA to retire. We also have some more debt that has accrued because of the fixed charges essentially from the IPPs. The Energy Sector Recovery Program is what government is using to try and retire the debt under the leadership of His Excellency the Vice President, together with the Ministers of Energy and Finance, really putting in place cost-cutting measures, revenue mobilization, a cash waterfall mechanism, the IPP renegotiations that we have just concluded. Ɛne a wote yei ɛyɛ ɔpanin pa a aban abɔ ne din so nkɔnkɔ gyina mu na ɔnkɔyɛ Minister of State ɛmfa ma Energy Ministry no, Herbert Krapa ne din ɛna woteeɛ no. Yɛnto akaseɛbɔ no so na yɛnkɔ yɛn anim a, ɛno a ana NPP amanyɔkuo no kɔpaa wɔ paani a ne din de Dɔkta Matthew Opoku Prempeh. Wɔn kɔpaa ne ho ntoma kyerɛ wiase nyinaa sɛ ɔno ana wɔbɛboa Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia na wɔn atu frankaa de apere tumi sɛ mampanin wɔ NPP amanyɔkuo no edini mu. Na wɔ berɛ a wɔpanin no rekasa no, n'ano kɔyii nika ama ɔkɔkaa sɛ ɛfiti afe 1957, 1957, Kwame Nkrumah koraa mpo no, wɔntumi mfa ne ho ntoto Mampanin Akuffo Addo ɛba mpontodwuma ne amammuo mu a, saa asɛm na me ne wo kasa yi ate anwea akyerɛ sɛ Ghanafoɔ rehoro napo akyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Na ekuo ahodoɔ a wɔn nhyɛ aban aseɛ, yɛfrɛ wɔnom sɛ Civil Society Organisations, wɔnom nso akasa papaapa. Na Executive Director de ma Alliance for Social Equity and Public Accountability, yɛtwa ntia sɛ ASEPA, wɔ panin a wɔda no yɛfrɛ no Mensah Thompson, wɔkyerɛ mu sɛ, sɛ wotietie Dɔkta Martin Opoku Prempeh ne nsɛm a wɔrekeka ɛfiti bɛyɛ sɛ mfinhyia mmiɛnsa nie reba no a, biribi nni hɔnom a ɛkyerɛ sɛ papa yi, sɛ woma no tumi sɛ ɔnkɔyɛ wo Vice President a, wɔbɛtumi ama Ghana atu mpɔn. Wɔkyerɛ mu a, papa yi, wɔ mu adeɛ, wɔyɛ ahomasoɔ, wɔyɛ dwɛɛ, wɔyɛ ahantan, ana mpo no nim nimdeɛ a yɛde di ɔman soɔ sɛ Vice President no, wɔkyerɛm sɛ Dɔkta Matthew Opoku Prempeh no, wɔnni bi, na apaw no paa, wɔnni ko kora sɛ nti, wei ɔmfete mpo sɛ ɔbɛyɛ Vice President de ama ɔman kronkron Ghana. Na sɛ woyi ASEPA to nkyɛn a, Civil Society Organisations no bi nso te sɛ ɛyɛ CFF Ghana, Arise Ghana, Democratic Credentials Network, 5 Second Connect Ghana, Piquens Educational Foundation of Excellence, Grassroots Mobilizers Network Ghana, Coalition of Ghanaians Without Ghana Card, Africa Center for Economic and Environmental Sustainability Ratings, Coalition of Civil Societies in Education ana Energy Watch Africa. Weinom nyinaa no yɛ kuo ahodoɔ a wɔaka abɔ mu a wɔte ntasuo kɛseɛ de too Mensah Thompson anum sɛ kɔ na kɔka kyerɛ Napo sɛ anammɔn no a wɔreda no adie no wɔ mu adeɛ a wɔntumi mfa ma Ghanafoɔ so nti wɔmfete no wɔn nsa mfata mpo sɛ Ghanafoɔ bɛfrɛ no sɛ ɔno ne yɛn Vice President. Wɔkyerɛ mu a ɛberɛ a Napo ɛno siiɛ a wɔkaa sɛ ɛɛ sɛ ɛba amammuo mu a Dɔkta Kwame Nkrumah mpo wɔ mɛɛma mpanin Akuffo Addo no ɛhɔ nom a na kyerɛ sɛ wɔnom civil society organisations no wɔnom yam hye wɔnom pa no wɔbisa sɛ ei enti wei paa na enti wabɛtumi abɛdi Ghana so sɛ educational minister wabɛdi Ghana so ɛyɛ energy minister na wɔbisa sɛ ɛdeɛ ba adeɛ na mampanin Akuffo Addo paa hunuyɛ ɛwɔ napɔ mu a wabɔ ne din sɛ ɔmɛyɛ saa dibre yi a nnɛ yi Dɔkta Bawumia nso abɔ ne din sɛ ɔmɛyɛ ne running mate yi. Wɔkyerɛm sɛ wei deɛ abɛ no ansɔ anaa ansɔ nyɛ obiara na ate anom firi sɛ sɛ NPP ɛɛpɛ obi a wɔn de no ɛbɛdi nkunim a Dɔkta Matthew Opoku Prempeh deɛ edi nkan nimdeɛ a yɛde yɛ vice president wɔnni bi ana afei nso no ebuo a yɛde ma nipa ɛno nso wɔnni bi nti wɔn deɛ wɔka ne plain ɛnyɛ play fa Ghanafoɔ nto aba ɛmfa ntia Napo ɛne NPP ɛsiane sɛ suban a wɔde bɛdi Ghana soɔ no ɔbɛn yɛbɛnu yɛn ho paa. Opoku Prempeh poses certain character traits and weakness that makes him unfit to occupy the second highest position of the land. And for avoidance of doubt, we shall treat these character traits, weaknesses, and incompetencies. We believe he's an incompetent policymaker and an incompetent policy implementer as well. We believe he's a chief promoter of shady, dubious, and needless procurement that has thrown this country into a mirage of debt. We believe he has a poor working relationship with stakeholders. Finally, he's very antagonistic towards civil society and divergent opinions. Napo's incompetence at formulating policy and implementing same is the worst example for any public officer. 1. Napo, as the first education minister to supervise the implementation of the free SHS program, created the foundation for all the problems confronting the program that we see today. He failed to envision the pressure the program would have on infrastructure and failed to plan for the increased numbers. And by the third year under his leadership, we had the first ever double track system in our secondary schools. Napo gave birth to the double track system, which has reduced drastically the contact period for SHS students, reducing quality by a greater standard. Napo created all the problems we see in the feeding of students in our schools today. Napo, as minister, took away the procurement of food items by the schools themselves and centralized the system in Accra and awarded contracts to his cronies to supply food to the schools. Initially, the decentralized system that existed allowed schools to source their food items from the communities where the schools Ɛnne a yɛtee yei yi yɛ Executive Director a wɔno ana ɛyɛ Alliance for Social Equity and Public Accountability, ASEPA, wɔda no Mensah Thompson ana ɔde saa nsɛm wei ato dwa yi. Yɛntoa kaseɛbɔ no so yɛmmɔ mfa nwura mu wɔ Atɔeɛ Mantam no mu. Na ɛsi a meka sɛ wokɔpue mu wɔ Western Regional Chairman a ɔno de gyina mu de ma Convention People's Party a yɛtwa ne ti a ɛka ne sɛ CPP Ne din de Nana Miraku Tumi a ɔdi kan, hmm, Nana Miraku Tumi One. Wakasa akyerɛ me sɛ Ghana adehyeɛ nyina ɛbɛyɛ animanim yi, yɛmmɔ mmɔden ara na yɛntwa adwo, yɛnsua ne yɛn ani nyinaa yɛ sei kɔɔ sɛdeɛ bi, obi abɔ mmɔden asa anwea de agu w'ani soɔ no ɛfiri sɛ asɛm a atɔ fam ɔman Ghana mu ha sei no ɛfata sɛ ɔman Ghanafoɔ yɛtwa adwo ɛfiri sɛ ɛmu ɔyɛ paa. Ɔpanin kasa na ɔkyerɛ mu sɛ nnora dan no neɛ Asante mantam mu NPP amanyɔkuo bɔɔ mmɔden kɔbɔɔ dwa da taa wɔ Asante mantam no mu paw Dɔkta Matthew Opoku Prempeh, Napo, ho ntoma sɛ ɔkɔ akɔboa Dɔkta Mahmood Bawumia ma kyerɛ sɛ ɛnneɛ wakɔ akɔpere tumi wɔ mfe 2024 abatoɔ ɛdeɛ no papa yi kɔ gyina simpie so kasa saa na ɔkyerɛ mu sɛ neɛ NPP amanyɔkuo a ɛte abannwa si na Dankwa Akufo Addo ne mmɔnebɔ a wabɔ no ɛdi twam koraa ebi nsi ɔman Ghana mu da. Ɔpapa yi kasa na ɔkyerɛ mu sɛ wohwɛ akane koraa mpo ɔman Ghana kyerɛ sɛ ɔmanpanin a ɔdi kan Dɔkta Ɔsagyefo Kwame Nkrumah ne mmɔdenbɔ a ɔbɛbɔɔ no mpo a, Ghanafoɔ ntumi mfa ntototo Nana Dankwa Akufo Addo amamu ɛfiri sɛ amamu a wabuo no, ɛdi twam pa ara na ɔpanin kyerɛ mu sɛ, Ei, Napo! Saa na ateɛ? Ɔman Ghana Dɔkta Kwame Nkrumah mmɔdenbɔ a wabɔ a Ghanafoɔ nsi no fam, mpuntudwuma a ɔde baa ɔman Ghana mu yi, na mo NPP amanyɔkuo yi mote abannwa asi anim mu. Ɛna wato nnwom wei si koraa sɛ susu dwa w'anim ɛfiri sɛ yɛne mo ara na ɛte ha. Ɔto saa ara na ɔsɛ hwɛ yɛne mo na ɛte ha o, NPP amanyɔkuo yi deɛ moyɛ yi, Ɔman yi sɛ deɛ moawiewie no sɛ mo akoni adu ɛnnɛ, wɔanya ahoɔden anya nan agyina so na kekaka saa mpanin nsɛm ne saa anifirem asɛm yi. Papa no kyerɛ mu sɛ Dɔkta, kyerɛ sɛ Matthew Opoku Prempeh, sɛ aboa no ano wu akora mpo a ɔmfa ntwa no asuo ne saa nti nsɛm a waka wei no ɛnsɛ mfata sɛ ɔbɛka ne saa nti Ghanafoɔ mmɔ mmɔden ne yɛmfa yɛn nsa mfa ngu yɛn ti sɛ obia ne papa awu agya no na ne maame awu agya no na yɛnsu pɛ firi sɛ Nsɛm no, emu ɔya paa sɛ ɔtwa Dɔkta kyɛsɛ neɛ Ɔsagyefo Kwame Nkrumah mpoa, ɔkyerɛ mu emu ɔya paa ne saa nti nsɛm a waka no ɛnsa mfata koraa. Papa no gye mmerɛ ne nsɛntwerɛfoɔ kasaeɛ, emu nkyerɛmu nie. Abie ama yɛahu no ntɛm na yɛ obiara nto no ahuruhurade asɛm na yɛnkɔ so na yɛnhwɛ sɛ ɔsagyefo n'agyapadeɛ a ɛwɔ Ghana yɛbɛbɔ ho ban. Aban bi a ɔbɛba a ɔbɛgye ɔsagyefo atom no yɛn nyinaa yɛbɛdi n'akyi na yɛ make sure sɛ Ghana bɛgyina ne nan so. Na ɔmo na ɔmo ama ɔman no ato aba. Nea meka ne sɛ, yɛn amanneɛ no, sɛ obi bɔ mmusuo a, yɛyɛ amammerɛ. Nea waka no, wabɔ mmusuo. Enti sɛ yɛsu gu no so a, saa mmusuo no, ɛbɛpepa afiri hɔ. Sane sɛ, nni kwan sɛ obue n'ano de tia Ɔsagyefo Dɔkta Kwame Nkrumah. Ɔsagyefo no, nyɛ ɔno na ɛde maa ne ho. Ne nnwuma pa a ɔbɛyɛeɛ na ama amanfoɔ nyinaa bɔɔ mu a yɛde frɛɛ no Ɔsagyefo. Na hwan bio na obetumi de ne ho atoto no ho? Ɛnne a wotee yei yɛ Western Regional Chairman de ma CPP amanyɔkuo no, Nana Mreku Tumi a ɔdi kan, ne nne na wotee yei. Yɛnto anwummere nnɔnsia kaseɛbɔ no so a na yɛde firi Nkran Pomponi mantam mu Asansa Kurokotiako a DL 106 akyiripɔ nkono se bam ɛneɛ wofa yɛn social media no so a kyɛma wontumi wɔse kaseɛbɔ no it is agglomerating and conglomerating na yɛbɔ yɛn mmɔtoa mu a Yɛte sɛ aserewa sika nsuo a wɔkɔ awade. Yɛnam Ghana afanan baabiara. Mantam mmaako mmaako edunsia kaseɛbɔ no nam so a The Republic of Omofia nso kaseɛbɔ no nam soɔ. Na wode wo message no brɛ yɛn wɔ yɛn Facebook no so a, yɛbɛgye berɛ ne adagyeɛ. Yɛbɛsam mfifire akan ne nyinaa de ama wo a yɛbɛda ase nso wɔ akyire. Yɛntoa kaseɛbɔ no so. Bosome ne da na ɛtɔ so nnan, mekyerɛ fourth July no, ana GPRTU, Ahyɛnkafoɔ Kuo Baatan, sɛdeɛ mfinhyia nnan biara wɔn to aba de yi mpaninfoɔ ahodoɔ no, afei no wɔn kɔto aba no wɔ ɛyɛ Gomoa Fɛtɛ wɔ Mfinfin Mantam mu. Na wɔ berɛ a abatoɔ no ɛkɔ soɔ no, Mampanin Abadiakyire Dɔkta Alhaji Mahmood Bawumia kɔpie mu wɔ hɔnom a wɔn nso de animuonyam kɔeɛ. Na wɔ berɛ a yɛn wura duru hɔ no, na ɛho bɛhia sɛ agya wowɔ din a na ɛbɔ nti na yɛma yɛn wura Dɔkta Mahmood Bawumia akwaaba na yɛma no akwanya na watumi ne ahyɛnkafoɔ di nkɔmmɔ. Na wɔ berɛ a Vice President wɔkasa na wɔkyerɛm sɛ seesei aban no agu nhyehyɛeɛ so sɛ wɔrebɛpɛ sika bi na wɔde atɔ cars ahodoɔ de ama GPRTU foɔ na car no ɛnyɛ petrol ana ɛde bɛgu mu, ɛnyɛ kerosene, ɛnyɛ kɛnnɛ, ana sɛ bio ɛnyɛ bobo, ɛnyɛ asubɔ werɛ so, na mmom ɛyɛ electronic vehicle, ɛyɛ car kyerɛ sɛ yɛde anyinam ahoɔden ana ɛbɛ charge nti ɛna wotena mu a wonya foul key na woyɛ ne sei yɛ ne sei yɛ ne sei tanwe na dam purum wo na wosen no wo ho asa polisifoɔ moto na wɔde saa nsɛm no too dwa no. Ɛneɛ Ghanafoɔ no bi akyerɛ wɔn adwene paa na ɛnɛ anwummerɛ yi ana DLFM nsɛmtwerɛfoɔ ti se mmɔntere soɔ ana yɛne ahyɛnkafoɔ no kɔdi nkɔmmɔ ne yɛbusa sɛ eh, adraivafoɔ yi presim na wɔn agye so hallelujah ne yɛka adze awuradze ayɛ ama mo a wɔse oh wama yɛn ani waagyew kyerɛ sɛ yɛka nyɔnko dɔ na ahyɛnkafoɔ yi agye so biako yɛ ne yɛbusa wɔn sɛ Asɛm a Dɔkta Matthew Opoku Prempeh reka nie, Ei, Mnapoa, wei yɛ Dɔkta Mahmood Bawumia, doctors no membɛn ho. Asɛm a Bawumia reka nie o, wɔse sɛ wɔba sɛ kiridi, ɛyɛ adeɛ sɛ mo, cars no a modi fuel gu mu no, mo use biom. Yɛde electronic vehicles ana ɛrebrɛ moɔ, na mo gye no sɛn? Na ɛno na ahyɛnkafoɔ de bi kyerɛ sɛ, anyinam ahoɔden kɛkɛ a yɛde sɔ bulb wɔ fie koraa yɛntumi ntua. Na deɛ yɛde charge articulator emu nsɛm nie. Light yi asɛm yi koraa po yɛn solve nwie yɛ na mo san de charging point ba bɛsisi Ghana na yɛ charge cars wɔ mo wahu Ghana no yɛ baabi a yɛn duru na yɛ pɛ sɛ yɛn duru hɔ by force adɛn abrɔfoɔ no ɔmo ayɛ ɔmo bibiaa awie afei na yɛn nso yɛ awie aba na wo so de charging point ba na sɛ light car no nso ba bɛtwe kanea masa Ghana I don't know I don't know what is going on. Ɛwɔ sɛ wɔn hu sɛ baabi yɛkɔ charge no ɛhɔ no nso yɛ safe bi anaa I don't know sɛ yɛbɛ charge yɛbɛgya car no wɔ hɔ anaasɛ Yɛnnya no hɔ. Ɛno nso ɛwɔ sɛ wɔhwɛ na yɛhu. Kanea koraa yɛntumi ntɔ. Yɛ use light koraa yɛntumi ntɔ light. Na wode cars ɛɛba sɛ me use lightric deɛ ɛmmoa yɛ. Nti me deɛ me tumi deɛ nka yɛn use fuel no ara but fuel no yɛsrɛ ɔmo ɔmo nhwɛ yɛ kakra yɛbrɛ. Ɛba a ɛbɛboa. Nanso yɛn a yɛkita cars nketewa no yɛn nso yɛpɛ no bi sɛ ɛno nso electrical yi no ɛno bi bɛba. Yɛn nso yɛatumi atɔ no bi. Ɛnyɛ sɛ ɛba a na kɛseɛ nko ara na ɛba. Yɛn nyinaa gye tom sɛ nnansa yi sɛdeɛ pɛtro boɔ si rekɔ ne diesel no, ɛbɛhia sɛ electric no ba a ɛbɛboa yɛn. Na mmom yɛn nso yɛwɔ ɔhaw kakra. Cars yi a ɛba yi, ɛbɛhia repairs and maintenance. Yɛ a yɛyɛ car ho adwuma, sɛ yɛannya suahunu bi wɔ how to repair them no a, wobɛhu sɛ car no bɛba nanso at the end of the day na yɛse ɛnyɛ. Ɛnti no yɛn deɛ we welcome the idea sɛ yɛfa mmra. Na mmom kakra a yɛbɛka ne sɛ aban ɔmmoa yɛn na yɛatumi traini yɛafetafoɔ no ne other artisans no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a car no ba a yɛbɛtumi ayɛ ɛho adwuma. Training a yɛnyaeɛ no a ɛno bɛtumi akɔ. Yɛn as Ghana National Association of Garages yɛwɔ industrial areas bebree enti sɛ anka aban bɛboa na yɛtumi asisi ɛyɛ charging ɛyi centres yi ɛwɔ yɛn industrial areas no because car no sɛe a yɛde bɛba yɛ hɔ. Enti ɛne a yɛte yɛ yi yɛ ahyɛnkafoɔ no o. Ahyɛnkafoɔ na ɛkasa yi. Eh, wɔn mo kyerɛ sɛ light yi, kakra bi mpo a prepaid kɛkɛ a yɛde sɔ bulb ahwe yɛ fufuom. Ɛno koraa no yɛntumi ntua. Hmm. Na wakɔfa baase abɛsu adan a wobɛ drivers ɛyɛ sɛ kuma o ɔmo akyerɛ ɔmo adwen ebi kura mpo kura kyerɛ sɛ ɛnneɛ sɛ ɔmo kɔ kuma ase na sɛ ɛnneɛ charging na ɔmo akyagye battery no kɔwu ne kɔdum kwam no no na sɛ charging point no bi ne wɔ no ɔmo bɛ ndɛn ti ahyɛnkafoɔ no anum asɛm no no but eh, adeɛ no ne sɛ sɛ aka 5 months na yɛato aba enti aka 5 months no mm. Monsisii saa charging points yi nyinaa. Montu anammɔn biara wɔ ho nti, ɛberɛ bɛn na, ana afei koraa ɔse, afei na ɔse aban no gu nkitahodie so o. Sɛ ɔnhyɛ aseɛ seesei, Nyame yɛ adom na wɔto aba no wie a, akyire ansa wɔbɛtena ase ne nneɛma agu akwan mu. Na wobɛyɛ dɛn ahu sɛ ɔbɛwini anaasɛ ɔnwini? Ɛɛ, sɛ ɔno wɔ gyidie sɛ ɔbɛwini. Saa. Ɛɛ, Oh, nti ne okay. susuiɛ ne ne tirim pɔ a wabɔ de afa ɔman no ho no no. Ɛba sɛ mpanin nso se sɛ wo nsam wɔ anwea anaa wokye adwene, ana sɛ bi hyɛ w'anomu nso a, wotu bi a ɛbɛn? Eh, wei deɛ I think sɛ ɛyɛ long term eh, long term plan no mo yɛ no. Ɛntumi nyɛ eh, sisi a yɛkɛsɛ na wo point no bi si he fa na de kɔsi he siesie koraa. Nti no ɛbɛba so. Ba mehu sɛ ba nso a ebi a kwan bi so no ebɛtumi aboa ebinom ɛfiri sɛ Oh, adɛn? ebi a na fuel no boɔ no yɛgyae tɔ a yɛn ho bɛtɔ yɛ. Ɛhe, charge na mennim sika dodoɔ bi a wokɔ charge a Wotɔ bi, wo- wobɛtua. fuel no wotɔ bi? Wo se? Wotɔ bi? Ɔna sɛ mentua bi koraa mefo car no nti no. Ɛna wotɔ bi? Dabi. Sɛdeɛ wosi kaa sɛ sɛ yɛgyaa tɔ a yɛn ho bɛtɔ yɛn no, wotɔ bi? Ɔko. Fuel yi a wɔn ɔwɔ ɔman Ghana mu yi, sɛ wotɔ bi o sɛ wontɔ bi o, ne boɔ no ɛkɔ soro obiara ho kɔ mu. Sɛ wote aseɛ? Ɛɛ, kyɛ sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara ne boɔ no kɔ soro a sɛdeɛ ɛteɛ biara obiara ho kɔ mu bi. Ɛhɛn, nti no, ɛ, ɔde ba a, me deɛ mehu ne sɛ kwan bi so no, ade no, ɛwɔ ne papa mu ne ne bɔne mu. Hwɛ, Nti, wɔn ɛno nyɛ a, nhyehyɛeɛ ɛno no. a yɛpɔn news no, mekɔduru fie, mehuu message bi, nipa no ammɔ ne din ankyerɛ me. Ɔse ɔko, Adɛn na ɛduru anwummerɛ a Kwadwo Sam ma wote ma woka nsɛm hunu saa? Sɛsɛi. Ɛ, sɛsɛi. Ana mse a, nti wahu, ebi na ama meyɛ yi. Sɛ. Wote m'anim bi a meka nsɛm hunu. Sɛ, sɛ ne sɛn ho. Praise. Hallelujah. Toa so. Yɛntoa kaseɛbɔ no so ane yɛbɔ de awura mu wɔ Ahafo mantam no mu. Na akɔpiem wɔ hɔnom ɔman Ghana mu ana no dwoada atwaa mu yi na BEC nsɔhwɛ yi ɛhyɛ aseɛ. Mekyerɛ ɛyɛ Basic Education Certificate Examination no ɛkɔ so ɔman Ghana afanaa baabiara. Na akɔpue mu Ahafo mantam no mu ɛne ɛgɔɔ so nyɛ asɛm kuma. Nsɔhwɛ no kɔɔ so a na yɛhuu sɛ ɔpanin bi, Oluman Bugi bi, wabɔ mmɔden akɔtena ase na yɛbisa no sɛ ɔpanin na wo nso nsɔhwɛ yi woreba abɛtwerɛ bi? Kwasi Baden, woreba abɛtwerɛ nsɔhwɛ yi bi? Na ɔse oo boo me nana, meba abɛtwerɛ bi. Na yɛse ei, ɔpanin a wanya mfinhyia mmaako mmaako 71 wo mpo no retirement age no woatwam, Woapa ho koraa na woretwerɛ nsɔhwɛ a dɔdo kɔ akɔyɛ no na ɔpanin kyerɛ mu sɛ ɔbɛtwerɛ ɛfiri sɛ wabɔ ne tiri mu pɔ paa sɛ nsɔhwɛ no ɔtwerɛ bɛboa no daakye paa na ɛneɛ wokɔpie mu wɔ gɔɔ so ɛneɛ baabi a dwumadie no rekɔ so wɔretwerɛ bi no yɛ ɛyɛ Ahafoman Senior High School Examination Center B ɛhɔ na ɔna papa yi ɔretwerɛ bi wɔ gɔɔ so ɛno wɔ Ahafoman ntam no mu na ɔpanin kyerɛ mu a ɔno no wadi kan wo ɔwɔ mmɔfra mako mako ɔnan a ɔhwɛ wɔn ma ɔgyina ne nan so yie paa na ɔka sɛ na ɔkyerɛ me sɛ wanya akwanya antumi ankɔ basic school no bi nti Aha no paa, ne nyinaa ne sɛ na sikasɛm na ɛho yɛ den de ma no nti no wantumi ankɔ bi. Awofoɔ nso antumi ammoa no na ɔkyerɛ mu sɛ ɔdi kan kɔ ɛyɛ Muzama DA School ɛwɔ Mfimfini Mantam mu nanso ɛduu mpɛnpɛnsoɔ bi no ɔkɔeɛ ara kɔ kɔduu ɛyɛ kyerɛ sɛ neɛ JHS 2 ɛna sɛ sikasɛm nti ɔgyae. Na aba Facebook no so a DLFM 106.9 a video no da hɔ a woba a wobɛtumi anya bi na woahwɛ. Na ɔpanin a ne din de Kwasi Bedi ne mfoni da so a wo nso wobɛnya bi ahwɛ na woahu deɛ yɛreka yi ho adanseɛ. Na sɛdeɛ ɔte classroom na mfifire resiane n'ani ho a ɔpanin yi wagye pipa bi na wɔtwerɛ nsɔhwɛ no nyɛ asɛm kumaa koraa. Na ɔpanin no kyerɛ mu sɛ seesei a yɛkasa no wahyɛ adesua no ase sɛ nka ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ nka ɔbɛtumi akɔtwerɛ exams no bi wɔ 2019 nanso covid 19 Pandemic yarefoɔ bɔne a ɔbɛsɛn ɔman Ghana kom ne amansan nyina kɔn mu nti, ɛno nso wantumi antwerɛ nsɔhwɛ no bi. Papa kyerɛ mu sɛ seesei a meka yi sɛ ɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛtumi akɔ so agyina ne nan so atwerɛ nsɔhwɛ no, n'anidasoɔ nyinaa ne sɛ vocational schools no ɔbɛtumi akɔ bi ne wanya nsanodwuma abɛboa ma ɔman Ghana. Ɔno nso atumi abuebuebue nnwuma ma Ghanafoɔ adehyeɛ a wɔnom nnya nnwuma yɛ no, wɔanya nnwuma atumi ayɛ na atumi aboa ma ɔno nso no Watumi akɔ n'anim abrabɔ mu na ɔkyerɛ mu sɛ ɛnyɛ basic school no nko ara na ɔbɛkɔ, ɔwie BECE no nso na sɛ ɔpaase deɛ a, ɔsan akɔ university akɔboa ma Ghana wɔabuebue nnwuma ama amanfoɔ anya bi ayɛ. Ɔne Diya Kasebɔ gye mmerɛ di nkɔmmɔ. Emu nkyerɛmu nie. Edi kan eh, meyɛ wei baako, edi kan meyɛ wei deɛ motivate eh, nkwadaa no a eh, wɔn de wɔn sukuu di agorɔ no, ma wɔn ahu sɛ sukuu no ho hia. Edi kan eh, ɛtɔ so mmienu nso, me ankasa no nso no, adeɛ nam so a M'ani gye sɛ sɛ mekɔ sukuu no. This time mehu sɛ wiase no rebue nti akɔyɛ sɛ seesei ara no woankɔ sukuu a biribiara a wobɛyɛ biara no ɛyɛ a na tɔ sin. Nti no mepɛ sɛ mekɔ sukuu wei na Nyame yɛ adom nso so na sɛ ɛkɔ yie ma me a mɛkɔ mɛyɛ techni mɛkɔ technical school na makɔsua adwuma. Ebia obi bisa me sɛ na wokɔ sukuu wei a woapa aban adwuma ho anaa biribi a ɛte saa. Menkɔ sukuu wɔ aban adwuma nti na mmom mepɛ sɛ mesua adwuma nti mekɔ technical school nti na ɛnam so a mepɛ sɛ. Ɛnne a wote yei yɛ ɔpanin a wanya mfinhyia no 71, 71 years, a ne din de Kwasi Baden a ɔtwerɛ BEC nsɔhwɛ a ɛkɔ so yi bie yi, ne nne na wote yei. Ɔko, deɛ papa nso de abɛbom no no. Daddy Lumba de abɛbom. Wɔn de abɛbom. Wɔn de abɛbom. Nti, ma ma wayi ano yie paa, wohu ne saa. Sɛ wɔ sɛ ɔne deɛ deɛ ɔ nyɛ aban ɔfisi biara. Eh, but ɛnokorɛ ne sɛ. Oh, you see, eh, papa yi wayɛ adeɛ so ɔn na da so ne video na da so ɛne video na da soɔ no eh, mepakyɛw papa no ana ɔte classroom na ɔhyɛ blue no ɔwɔ how many years 71 71 years mfeɛ 71 yɛ mu na bɛm okay eyi nka yɛ yɛ bɔ yɛ mfom yɛ mu na bɛm na emu ma nokorɛ ne sɛ BC no wɔn mpaase sɛ ɛbɛ wɔn mpaase wɔn mpaase eyi na kɔ exam nurse no bɛtumi afeeli no wɔn ah na adɛn Adɛn sɛn? How? Adɛn wa wa. Na papa a wanyini sei a ɔnya ahoɔden kɔtwerɛ nsɔhwɛ mu feeli ne sɛ sɛn? Wanyini na wɔn na penti wɔ ayɛkefoɔ dan. Ɔko. Ɔmpaase ɔmpaase. You see? Ɛnti na wohu ne saa. Do you know why? Dabi o. O o o how, how many years? 71. Ɔmpaase ɔmpaase. O ɔko emu na bam. Ɔmpa dabi mi mu na bam but this is this is reality. Reality ne deɛ wɔ he? Hwɛ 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 wɔn mo a ɛɛ wɔn mo a ɛyɛ ɛyɛ esua ɛfɛ ne sɛn mhm. medical no wɔn a wɔn sua medicine no mhm. wobusa nursefoɔ na doctorfoɔ a mm. yɛfɛ bibi mental retardness. waduru n'adwene n'abrɛ. adwene n'abrɛ adwene ntumi a masa na wo BC wonim adeɛ a wobɛsua wonim deɛ wobɛkan mine na wobɛtu ansa na woatumi nkɔ akɔ paase. Na sɛ ɔko wakɔ school na wadi kan koraa register wɔ school mu o. Dabi Ɛna wasua registration adeɛ deɛ. ama kyerɛkyerɛfoɔ no ahunu sɛ papa yi o deɛ aduro no wayɛ krado sɛ ɔbɛtumi apaase. Oo Ɛna wama no akwanya sɛ mekyerɛ ɔnkɔkyerɛ sɛ bi. mekyerɛ sɛ Ɛhɛ, uniform deɛ wobɛtumi ato so ɛhɛ. na mmom sɛ wo handkerchief so a ɛno nkyerɛ sɛ ɔna wobɛsu funu. Ɛna sɛ ofeeli deɛ akyerɛkyerɛfoɔ no hwɛ no yie paa. Wontumi mpaase yɛnte kurom ha na last year ɔsɛ last 2 years Maame aberewa bi no. maame aberewa bi mepaakyɛw. Ɛbɛ ne nam social media no, maame no gye ne ho di a, ɔmɛ publish ne results miɛhwɛ. Wote ma se? Maame no, yɛbɔɔ ne powder, yɛse wawie, watwerɛ BC wawie, yɛbɔɔ ne powder wɔ kurom ha na ɔdi nkwadaa anim. Maame sɛ 74 years a na ɔno nso twe mɔmɔmɛ yi. So wɔgye ne ho di anwummere, wɔn publish ne results. Wei wɔn paase, wɔn paase, ɛno deɛ. Saa na ɔho no wɔ. Da. Maame de wɔ gyidie sɛ ɔbɛba ebi kura no wakɔ yi ɛyi six koraa. Hwan? Six ones wei. Tie, wonim. Adeɛ baako ne sɛ, ebi a ɛyɛ nimdeɛ na wɔpɛ. Ɛyɛ kama. Sɛ ne yɛbɛbusa wo solar system, wotiri kura na obi bɛkyerɛ wo. Yɛbɛbusa what is science, what is animal, those things wo de refresh your mind. Na mmom for this man to pass the BC, we are not sounding evil, but this is reality. Wúlò ehun ni sɛ nfa o. Ontumi mpaase dɛm dɛm. Mi dɛ mi wɔ gyidie wɔ mu sɛ ɛbɛfa. Ɛnɛ date yɛ sɛn? Ɛwɔ sɛ ɛnɛ yɛ ɛɛ yɛfrɛ no sɛ kita nsa bosom de ɛtɔ so 10. Nti papa yi bɛtumi abɛ publish ne BC results? Ɔbɛ paase abɛ publish ma Ghana fo nyina hu. Dabi, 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 dabi. Ɛmi de saa de bi hɔ no. Fine, ɛyɛ effort. Mi pɛ paa n sɛ ɔhyɛ mmabunu no nkuran. That's it, ɛno na mɛka sɛ ɛyɛ. Ɛne deɛ yɛ na mmom sɛ ne age ne deɛ nka. Ɔntumi ɔmpaase sɛ wɔde korɔgyen, ɛyɛ sɛ yɛde korɔgyen paa bɛmaake BC yi a, ɔmpaase. Agye sɛ ebi a in a way na ebi a examiners no sɛ wɔn nso no, they add human face when it comes to things like this, because ɔmɛhu akwadaa bi a wɔni nsa, wɔde ne se ana ekita pen ana ɔretwerɛ. Such akwadaa no, such student no, he can be considered. Wotem aseɛ? Because of ne social status and social inability. Nti ebi a such process na ebi a wɔbɛfa so de a consider papa wei sɛ ebi a wapaase, so that and discourage obi a ɔno nso pa so otu anamɔ ɛte saa. Maame deɛ, ɔko wɔn mpaase ne firi sɛ. Wɔn na mpaase wɔn. Onya abotire bɔkɔɔ ma me sɛ wei ɔsi wɔpɛ set na ɔde akɔ vocational school na wakɔ sua nsanidwuma kama na ɔbɛbie ma Ghana mmabunu anya bi ayɛ, anaa anyɛ saa na ɔka? Vocational schools nyɛ nyɛ na ehia certificate. Papa wei deɛ ne ohia certificate, ɛno nti na ama wakɔtena kra so na sɛ 71 years deɛ, ɔko sɛ osi kuya koraa nka ɔyɛ akɔ retirement, wate ase? Nti no moma no akwanya ma no so wanya ɛbɛha no paa o. Nti wei deɛ ɛyɛ me ne ɛyi me sister Jane ɛho Dɔwi Pillar 2 Janet ɛna Paulina ɛna Mamombe, yɛbɔ mpa yɛ ataa n'akyi sɛ Nyame ma no mpaase. Ɛnde saa deɛ ɛbɛha yɛ paa. Oh, ɛyɛ ɔpaase, ɛyɛ. Ɔma no mpaase. But to face the reality no sɛ ɔntumi mpaase. Ayo. Ɔntumi mpaase. Na Apakan GH aba, latest from the world of sports. Stay tuned. Makwantuo ho nsɛm yɛ me dadwen, nanso meyɛ nsɛmtwerɛ no nti menya adagye yɛ nhwehwɛmu ɛkɔhuu Sandish Sams Consult, na wɔnom nti ɛnɛ metumi kɔ, metumi ba. Menya berɛ ne adagyeɛ ɛkenkaeɛ, ɛyɛ investigations about wɔn, ɛna mehuu sɛ sɛ wo apply for visa assistance a, ɛmfaili, ɛfiri sɛ wɔnom ɛwɔ track records. Madansedie nie, ma menni nkyerɛ wo. Sandish Sams Consult ɛde biritiawa bi ɛbɛgye wo visa ama wo sɛ wokɔ United Kingdom, Canada, Dubai, Poland, Croatia, na afei koraa deɛ Serbia ne Greece nso abɛka ho a work permit ɛta akyire. Ma menkyerɛ wɔn akyiri kwan. Sandish Sams Consult ɛwɔ Ɔfankɔɔ Barrier, Asɔfan a wɔbɛn Wise Park Hotel ɛwɔ Asɔfa New Station hɔnom a, frɛ number yi, 0244 291546. Email address no nso ɛyɛ samuelowusu626@gmail.com. Yɛgye ɛho deɛ nti we connect dreams with opportunities. Ɛma ne nyɛ wadwendwɛn, frɛ wɔnom na wo nso bɛdi adanseɛ mpo ase deɛ media. DLFM 106.9. Abusua, na anwummere ma yɛnsa ma wadwo nsa ma wakɔ abamfambra DL 106.9 FM kasafidie so. Ɛnɛ Okuada anwummere no nsia kaseɛbɔ so mmerɛ wiedu sɛ yɛsi nkonya na agodie mu nsɛm a yɛaboaboa no. Na abusua, yɛgye berɛ na ɛnɛ anwummere yɛde bɛsom Ghana agodie mu nsɛm a ɛna nkurɔfoɔ nkuro so deɛ, latest ɛne exclusives no ɛne yɛaboaboa ne nyina no a ɛnɛ anwummere yi yɛde ɛbɔ bɛsom. Me a mede nsɛm no ɛba no, ɛdin a megye soɔ no ɛyɛ Yesu ano de hyeɛ Apakan GH, the Blessed King. Ntɛntɛm so a menhyɛ aseɛ mfa mfi yɛn ayɛndeɛ mu ɛwɔ Ghana adeɛ, the senior women's national team, the Black Queens of Ghana, ɔmo akakye na mehyɛ aseɛ ɛdi afie. Na nde wowura mu a, Nyame yɛ adom a, memere dɛ bɛyi on the 13th day of July 2024 no, ɔmo ne Japan mmaa national team no ɛde friendly game baako ɛde bɔ ani. Na Abdullahi Mukarama ɛyɛ player ɛde ma Black Queens of Ghana, ɔse saa game no ɔmo kɔ akɔbɔ no. Ɛyɛ good exercise de ma Black Queens no ɛsiane sɛ wonya national team bi te sɛ Japan a wɔyɛ one of the best wɔ wiase abɔ a, ɛbɛboa wo ma mpɛnpɛnso a wopɛ sɛ wodu no woatumi adu hɔ. It will be a good exercise for us and because we really been working hard to get to um, the highest level of um, this foot, women's football and Japan is um, one of the teams that we are looking forward to play against and it Abdullahi Mukarama, player ɛde ma Black Queens of Ghana na abusua ndɛ anwummerɛ yi mo ate ne nka. Yɛda so gyina mmaa no afa mu a Ghana National Under 20 mmaa no yɛfrɛ mo Black Princess of Ghana na coach a ɔkɔkyi wɔn no ɛyɛ Yusuf Bazigi. Ɛnkyɛ bia wɔn kɔ Colombia na Women's World Cup na wɔn de akɔ akɔbɔ ani na Yusuf Bazigi akyɛ mu a ɔse Ghanafoɔ nyinaa ɛrehwɛ anim sɛ afi World Cup na Under 20 mmaa no kɔ no wɔn bɛtra group stage. Ɔse ɔmo team no nso no ɔmo target ɔmo de kɔ no saa na ɛteɛ. Ɔse support biara sɛ ɔmo nya ɛde fi ministry ɛne GFA hɔ concerning ɔmo training sessions no ɔmo anya ne nyinaa. I know Ghanaians are expecting that we should go beyond the group stage. That is the paramount expectation. And we also have it in the mind because I was there and it didn't work. But for mine, I wouldn't say it's an excuse though, because the preparation and everything during the normalization wasn't too good. Yusuf Bazigi ɛyɛ coach ɛde ma Black Princess of Ghana na abusua wate ne nka no. Ibrahim Sani Diara ɛyɛ former communications director ɛde ma Ghana Football Association na nanse na Laryea Kingston ɛresign as a coach ɛde ma Ghana National Under 17 team no na ɛho nsɛm deɛ ɛbɛyɛ buburugya. Na according to Ibrahim Sani Diara no, ɔse nnɛ no ma yɛnto Laryea Kingston ɛnkyene. Ɔsa wɔ a lot wobɛtumi a ɔfa ɛde ama Ghana football sɛ nyɛ Under 17 no koraa ne yɛbɛsa afa ne biem as a coach a teams a mowɔ Ghana ne academies a mowɔ Ghana no mobɛtumi afa Laryea na waba bɛyɛ adwuma de ama mo. Mpo TV stations ahodoɔ no mobɛtumi afa Laryea na wabɛyɛ analyst ɛde ama mo. I know he has a lot to offer this country and football in this country, even if he's not with the national Under 17 team. I think Laryea can offer a lot more to clubs locally. There are lots of burgeoning academies he can offer his services to, and a lot more. Even on television, he can offer his expertise as a football analyst. He's welcome. He's Ibrahim Sani Diara ɛyɛ former communications director ɛde ma Ghana Football Association. Abusua wate ne nka no. Nyame adom a, on the 17th, ɛnɛ na ɔtwe ampae a ɛbɛdwa Democracy Cup, Parliament ɛna organize. Ɔmo se since yɛ started practice ɛyɛ democracy ɛwɔ Parliament no, ɛnya mfihyia 30. Ɛno nti edi kan no, parliamentarians ɛne former players ɛbɛbɔ ansa na Hearts of Oak ɛne Kɔtɔkɔ ɛde game kyenkyenkyen no ɛde abɔ ani. Na Emmanuel Agyemang Badu ɛyɛ former player ɛde ma Black Stars of Ghana. Ɔsi nde ɔmo former Black Stars of Ghana players no ɔmo ayɛ ready a ɔmo twɛn ɛyɛ mmarahyɛbadwamfoɔ no na ɔmo de democracy game no ɛde abɔ ani. Ɔsi football no ɛyɛ ɔmo deɛ, ɛnyɛ parliamentarians ne deɛ, na mmom ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo ne ɔmo bɛbɔ deɛ ɛne ɔmo ntraining na ɔmo old footballers no ɔmo bɛhyɛ ɔmo brutal. Mommra, mommra mehwɛ bi because ɛyɛ adeɛ a ɛbɛboa. Wohwɛ countries yɛ atwa yɛn ho ahyia, because of political ɛɛ chaos nti wohwɛ nneɛma a ɛsisi wɔ na Nyame aboa yɛ, 30 years of democracy, yɛntumi anya problem biara. Nneɛma a ɛkɔ so sɛ yɛ ma a ɛsɛ yɛn nyinaa yɛde yɛn ho hyɛm ne yɛbɛboa na mobɛ witness neɛ. Emmanuel Agyemang Badu wei yɛ mmerɛ a ɔde to dwa sɛ game no ɛba so no ɔbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ ɔmo mmra na ɔmo mɛhwɛ game no bi a yɛde wo nsɛm ɛde ama. Na mmerɛ a ɔkasa sɛ old Black Stars players no ɔmo ayɛ ready a ɔmo twɛn parliamentarians no na football ɛyɛ ɔmo deɛ, parliamentarians no mmara na ɔmo hyɛ nti ɔmo yɛ ready na ɔmo bɛhyɛ ɔmo. Game no nso ɛbɛyɛ fantastic. Yɛnkɔ tie Emmanuel Agyemang Badu. Yɛayɛ ready na yɛn mpanyinfoɔ no a yɛayɛ vote mu ɔmo no ɛpɛ sɛ yɛne ɔmo yɛ biribi sɛ ɛm sɛ animonyam animonyam hyɛ ɛma yɛ nyinaa na ekura yɛtum a ɛm sɛ 30 years of democracy na yɛn yɛnya bɔnne biara till now na mpanyinfoɔ sɛ ɔmo yɛ biribi sɛ a ɛm sɛ yɛn nyinaa yɛsɛ deɛ ɛho so. Emmanuel Agyemang Badu ɛtoa ne nsɛm so ɛna ɔde to dwa sɛ ɔmo deɛ ɔmo wɔ old players ahodoɔ a ɔmo ayɛ ready a ene no ɔmo gyina ɔmo nan so ɔmo training. Na ɛnɛ parliamentarians ne sɛ ɔmo ayɛ ready na ɔmo ne old footballers na ɛbɛbɔ deɛ a, ɛne agye bi ɔmo kɔ baabi te sɛ Dubai na ɔmo kɔyɛ training anaasɛ ɔmo use referees ɛde ewia de ma ɔmo, na kwan bi aso, by hook or crook no, ɔmo old footballers ɔmo bɛhyɛ parliamentarians no. Na wohwɛ place yɛ kura yɛ yi na wohwɛ Lord Opoku nti na papa Honourable Chairman Sasi ɔbɛsɛ yɛ a, ɛy me nua, ɛne ɛna gye sɛ ɔmo kɔ training wɔ Dubai ba na yɛ deɛ ne days ansa ne yɛhyia ɔmo, nti yɛnim baabi a ɔmo fa. Ebia na referee na ɔmo de kɔfa no sɛ ɔmo de kɔfa no sɛ ɔmo bɛhyɛ yɛ deɛ afine. Apart from that deɛ, 11 against 11 deɛ, me nua, Nyame yɛ adom a, next week bɔɔl no bɛkɔ awie deɛ na yɛ deɛ ɔmo ati kura kɛ fam yɛ. Emmanuel Agyeman Badu ɛyɛ former player ɛde ma Black Stars of Ghana, ɛna wakasa de afa Democracy Cup a ɛnɛ na ɔtwe no ɛba so a yɛde wo nsɛm ɛde ato anim. Na nansia na Ghana Premier League 2023-2024 season no ɛba na wie. Mr Kofi Manu aka Blue Boy akasa, ɔse Ghana Premier League nansia ɛba wie no ɛnyɛ the best, ɛna afei nso no, going forward no, ɛsɛ players, technical teams ahodoɔ ɛne referees no ɔmo improve. Ɔse bad officiating ɛma Ghana Premier League no ɛnyɛ akɔnɔ. Seriously, in the year 2024, and I said 2023, 2024 league season, now we are nsɛm esisi na stories a yɛte na it is not the best. But me deɛ, I think that I was say improve. Na Mr Kofi Manu Bruboy ɛtoa ne nsɛm so, ɛna ɔde to dwa sɛ Hearts ɛne Kɔtɔkɔ no, ɔmo tim ayɛ ɔmo de akyɛ, enti ɔmo wa o yɛyɛ Hearts, yɛyɛ Kɔtɔkɔ, ɛyɛ dɛ a yɛkɔbɔbɔ a yɛbɛhyɛ. Ɔse saa mmere no atwam. Ɔse Hearts current management a ɔmo wɔ hɔ yi, masa, question marks bebree na ɛwɔ mo adwuma bebree na nkane Hearts management ɛyɛ no, ɔmo ɛwɔ yi ɔmo nyɛ. That issue of it is Accra Hearts of Oak nti na ɛyɛ da a ɔbɛhyɛ it is Kɔtɔkɔ no ɛtwam. Nnɛ football na ɛne okɔ, even England a, it seem like Leeds United a no yɛbo akɔbɔ those days, Leeds United na ɛyɛ strong paa. Manchester United need that control over the league again. Kyerɛ wo sɛ biribiara asesa. Mr Kofi Manu Bruboy ɛna abusua wate ne nka no. Na Samartex 1996 ɔmo na ɔmo gye afi Ghana Premier League no ɛde si ɔmo nan so. Ɔmo de ɔmo ani kyerɛ mu ɛwɔ Africa na ɔmo akɔbɔ CAF Champions League. Na ɛnɛ no, coach ɛde ma Samartex ɛyɛ Nurudin Amadu. Ɔsi Africa na ɔmo nkɔ no ana Africa na ɔmo kɔ no, rather ɔmo nkɔ sɛ ɔmo kɔ ka ho ma n'aso, na mmom ɔmo kɔ sɛ ɔmo kɔ qualify ɛde awura mu ɛwɔ group stage. Na ɔmo wura mu ɛwɔ group stage a, Samartex ɛbɛnya sika. Ɛno akyi nso no, ɛbɛma ɔmo players no exposure, ɛma ɔmo atumi atɔn bi ɛde akɔ amanɔne. Yɛn ade to numbers, yɛbɛ qualify to group stages, inshallah. Yɛ qualify akɔ group stages, bɛyɛ sika, nti na ɛyɛ motivation man na players no soso wɔn bɛyɛ market na wɔn atumi akɔ aburokyire na wɔn akɔ bɔ bɔɔl. Mɛgye bi a mɛka kyerɛ wɔn. Nurudin Amadu, coach ɛde Samartex, ɛna abusua wate ne nka no. Emmanuel Antwi ɛyɛ midfielder ndora ɛna Kɔtɔkɔ announce no sɛ ɔma sign no from Bobo kɔ ɛfɛ no Great Olympics, 3 years ɛna ɔmɔde ama aberante. Na aberante no akasa, ɔse n'ani agye sɛ wadwa ne team a yɛfrɛ no Kɔtɔkɔ. Na ɔse for years now na ne da so ɛne sɛ ɔbɛdwa ne Kɔtɔkɔ fo ɛyɛ finally no nde ne da so no aba mu. Na ɔse onya offers bebree ɛde fi teams hɔ, na mmom ɔne ne management ahyia di nkɔmmɔ, ɛna ɔmo hu sɛ Kɔtɔkɔ na ɛyɛ right place a ɛsɛ ɔmo ba. I'm very happy to be here. It's a dream come true. It's been years now. I've always dreamed to join this club, like crazy. And today I've had the opportunity to Emmanuel Antwi, new midfielder ɛde ma Boboku a yɛfrɛ no Kumase Asante Kɔtɔkɔ no, abusua wate ne nka. No abusua, yɛnwura mu amanɔne na yɛmbobɔ so tetetew ɛwɔ ɔma wa. Ɛnɛ no, Euros 2024 egu so a ɛkɔ so ɛwɔ man a yɛfrɛ no Germany mu, na ɛbɔ anwummere nnɔnso yi a, one big game ɛreba so a ɛyɛ second semi final game no a ɛba so wɔ Signal Iduna Park, Dortmund ɔmo fie hɔ. Na saa game no ɛba so, referee frɛ no Felix. Schwarzer a ofi Germany na ɛkɔ akɔdi saa game no. Ɛyɛ Netherlands ne England na ɛde bɔ ani. Big game by all standard. Na two teams no, wɔn first 11 a wɔde kɔbɔ game no, sei na ɛteɛ. Wowura mu wɔ ɔman a yɛfrɛ no Holland with wɔn coach Ronald Koeman a, sei na ɛteɛ. But ɛyɛ Verbruggen na ɛda goal post mu. Wobɛnya Denzel Dumfries ne Nathan Ake a wɔbɔ as two and three, na woanya Stefan de Vrij ne Virgil van Dijk a wɔbɔ as a centre back pair de ama Holland. Wokɔ mfimfini hɔ a, wobɛnya Xavi Simons, Jaddy Eyes Cotton ɛna Tijjani Reijnders. Wɔn na ɛbɔ midfield hɔ, na woanya Donyell Malen, Memphis Depay ne Cody Gakpo. Nti ɛyɛ 4-3-3 formation ɛna ɔman a yɛfrɛ no Holland de awura game no mu. Wokɔ England with wɔn coach a yɛfrɛ no Gary Southgate a, sei ɛna ɛteɛ. Jordan Pickford ɛda goal post no mu, Maguire, John Stones ne Kyle Walker ɛrebɔ as a three back, Bukayo Saka ne Kieran Trippier ɛrebɔ as wing backs, ɛna wobɛnya Declan Rice ne Kobbie Mainoo a wɔwɔ midfield hɔ. Wɔn anim wobɛnya Jude Bellingham ne Phil Foden a wɔbɔ behind aberanteɛ a yɛfrɛ no Harry Kane. Ɛyɛ 3-4-2-1 formation ɛna ɔman a yɛfrɛ no England de wura game no mu a yɛde wo nsɛm de ama wo. Copa America nso no, ahemrakyi ɛbɔ 12 kɛn a Uruguay ne Colombia nso de semi final second game no de bɛbɔ ani ɛho nsɛm ɛno no. Na French Football Federation wɔn president yɛfrɛ no Philippe Diallo wakɔnfɛme sɛ ɔma mu ɛwɔ Euros no deɛ, na mmom no wɔn coach Didier Deschamps ɔbɛtena na watoa so adi dwuma as a coach ɛde ma ɔman a yɛfrɛ no France a ɛho nsɛm no officially, at the age of 34 years, after 14 years no, Thomas Muller sɛ okuafoɔ yɛ adwuma a ɔpɔn nti ne bɔɔl a ɔbɛbɔ de ma German national team no, ɔde ne nyinaa ba na wieɛ. Ɔbɔ 131 games, ɔhyɛ 45 goals, ɛyɛ 41 assists, ɛyɛ 86 goals contribution. Ɔgye World Cup 2014, ɛna afei nso wagyegye a lot of individual awards ɛde ama Germany. Nti after 14 years no, Thomas Muller officially no wa retire from German national team no. Akakye a yɛde wo nsɛm ɛde ato w'anim na Juventus akɔnfɛmi sɛ Lilian Thuram ne ba ɛyɛ Khephren Thuram na osi akan ɛde ma OGC Nice. Ɔmo asan no €20 million na ɔmo de asan no, 5 years contract until June 2029, ɛna Juventus ɛde ama midfielder a yɛfrɛ no Khephren Thuram a yɛgyina so no. Agodie mu nsɛm a na anwummerɛ yi yɛde bɛsom no, yɛde asi ɛdi a megye soɔ no ɛyɛ a yɛsiwa no de hyeɛ Apakan GH, the Blessed King. Saa mmerɛ deɛ ɔkɔgye abɔ ɛtake over na ɔde sɔfa no ɛde atoa so de ama mo. Yɛda ase, Apakan. Nti ɛberɛ so sɛ yɛde sɔfa no ɛbrɛ wɔ na messages no, moma me bɛyɛ 30 seconds na menti ngu fam sɛ sɔfo pani a wahwe aseɛ sɛ twa atom na Kofi Parliament ana ɔse kaseɛbɔ no dɛm papaapa ɛwɔ Agona Bobikuma in the Central Region. Ana Judith Eli Blue na ɔse kaseɛbɔ no yɛ loud and clear paa. Ana ɔse great news by all standard. Ana ɔse we all live to see. Ana ɔde aba yi, Nana Akua Amoaboa ten wɔde fi Ablekuma Central wɔ so wɔkyea ɛyɛ Maradona Yɛboa Agyei aka Guru Nkezi, wɔpere SRC president ɛwɔ University of Ghana, Legon. Ana Francis Nate mmea me wɔ faase mmea me wɔ faase ɔsan yɛ me bra pani ɛtwa butu wɔsi wɔtie kaseɛbɔ ne live ɛwɔ Dowenya, wɔne Mama Selina Nate ɛne abusua no nyinaa, na wɔsi kaseɛbɔ no ɛyɛ loud paa, na wɔsi akɔ aba bishop ɛne elder a wahwe aseɛ ɔno nso akɔ nfɛn mi ahwe aseɛ no. Wɔsi dɛ Kwadwo Kwadwo Presi. Hallelujah. Mo wobɛka deɛ. Sɛ sese ne sɛ ma di kan ka kyerɛ wo sɛ ɛsi ngosra no ahyɛ ase ɛyɛ adwuma ma sɔre dada, nti nipa na me sɛ yɛkɔtɔ foforɔ a bɛtɔ nkwan mu. Yɛakan Proverbs 27 verse 2, wobɛhu deɛ wɔ hɔ. Ɔse sɛ mɛsi yɛakan enti wɔse the news is international paa, ɛda mu ɛda mu yopo. Ana Kɔbena Ɔkyahene Esel na ɔse Napo has shot himself in the head. Ghanaians politicians talk from their stomach when the belly is full. Adwonkɔ ana ɔno nso wɔde aba yi, ɛaka sɛ some of them ne ɔmu nyinaa ebinom ka asɛm a adwene dam. Ana Yusuf Udu ana ɔse I love DLFM news paa, yɛda ase papaapa. Ana Richard Ahwɛ ana ɔse good evening wɔko ɛne Kwadwo Samini ne team. Wɔse the fallen Pentecost elder mo mo mo. Ɔse in fact, some of our leaders are jokers because how can we use chargeable cars with this dumso dumso? God have mercy. on this type of leaders. Ana uh, aba pobi ana ɔse uh, papa no bɛ paase BC ne paa asaa. Ana D Black GH wɔse today is my birthday. Ɛneɛ akora nyame wɔ nhyira papaapa. Yɛ ma happy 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 birthday. Ana yaw Barnabas baabi ɔde afa. Na ma memmra wo nkyɛn na ɛne Ghanafoɔ ni nkɔmmɔ. Ɛberɛ aso yɛfrɛ no sɔfa na yɛn nso yɛn sɔfa. Ne nyina no ɛne sɛ mepaakyɛw ada eh, Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kyerɛm sɛ aban no ɛreyɛ nhyehyɛe ahodoɔ sɛ wɔde chargeable vehicles, cars ahodoɔ a yɛmfa petrol ngum, yɛbɛ charge. Nti ɛneɛ wokɔ Kumasi a, ɛneɛ wokɔ a wobɛhu sɛ kwan so ɛɛ baabi a charge no bi no si hɔ na kyerɛ sɛ yɛacharge a ne adeɛ a na Ghanafoɔ no bi kyerɛ sɛ na adɛn Deɛ yɛde sɔ bɔbo yɛ dɛm koraa hwɛ yɛn nkwa mu koraa yɛntumi ntua ka na deɛ yɛ yɛkyagye ka yɛbɛyɛ da atua wotie ahyɛnkafoɔ no wɔnom nsɛm mepaakyɛw nkɔmmɔ ɛwɔ Ghana ni wo nso wogye ne sɛn 0534 050199 0534 050199 ɛna 0593 40 65 65 Good evening. Good evening, wɔfa. Me wɔfa ase bɛyɛ nie. Mpakyɛw, Fra eh, Committee 25 Francis. Oh, mo abusua no obiara ho yɛ, bra panin. Nyame adom, obiara ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Yɛma mo mo ɛne ayɛkɔ nso ne adwuma. Mo, yɛda ase. One, one, one ɛda. Ka kyerɛ ɛda no sɛ ɔso wasɔre but eh, me deɛ menhu yɛ mom. Mɛ still a mehu sɛ ɔda fam. Wohunu ho. Nnwuma no, Wohunu. Nnwuma no nkyerɛ sɛ wasɔre. Wohunu honhom mu sɛ ɔda hɔ sɛ etim. Etim koraa kagyaa, ne nan mmienu koraa srɛ so. Ɔfa. Bɔfa ase. Na sese ɔmo sɛ dɛn? Ɛɛ sese mo mo bɛ yi so kaa yɛ kyaagyeɛ. Yɛ kyaagye. Ɛɛ. Na wokɔ du hɔ na sɛ ɛma light off a na sɛ sɛ ɛsɛ mo da kwan mu saa da no. Ɛsɛ wo da kwan mu anaa sɛ wobɛtwɛn light ne ba ansa na wakyagye ma wakɔ. Saa. Asɛ Ghana ha deɛ agorɔ bi na ɛwɔ mo ani so. Mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛda ase papaapa. Yɛkyea Tema Community 25 foɔ. Good evening. Good evening, Ofa. Ah, pɔle pɔle. Ofa, Ofa. Eh, ofa na eh, tetɛ. Ofa nye yɔ dada bo. Eh, o o o o yiwa dɔn na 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 na. Oye loko. Eh, nye loko. Ade a ade a woyɛ yi ɛmmoa wo pɛ ma hwe aseɛ. Na obi aho yɛ. But I na wo so ɔfa. Oh me ho yɛ mpakyɛw ɛ wɔyɛ wɔ heɛ wɔyɛ wɔ heɛ. Wɔyɛ wɔ heɛ wɔyɛ wɔ heɛ. Deɛ ɔmo bɛ deɛ ɔmo bɛyɛ ne sɛ ɔfa wo. Sɛ ɔmo si ɔmo de chargeable cars ba deɛ ɛna ɔmo fa power bank nka ho. Ɔmo nfa power bank nka kaa no. Ɔmo fa nka ɔmo fa nka ɔmo de ka ho deɛ ɛbɛgye atum. Na sɛ dum so dum so ɛkɔ so yi deɛ ɛgya ekita yɛ power bank a in case of incasity na yɛataade ɔho. Ɛna sɛ power bank no ne kɛseɛ bɛkyɛ kuro yi wokɔ a wokɔ a na da ɔkɔ ho sɛ timanua. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Mɔfa se meda ase oyi wa dɔn a awurade good evening. Wɔfa. Wo sere wo bɛka nkran na. Baabi a ɔbɛka twi. Mo wosoro koraa na wofɛre nso mientie o. Wɔfa na bi dɛm kasa bi sama mehyɛ kan gbɛkyile. Ah mehyɛ camp deɛ wonte nkran. Eh, wo ex ni ni o, mese wo nka akyɛ. Eh, sɛ agya me ex yi nansa yi a wo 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 paapaa m'ani so yɛ ma yɛ sɛ ayɛ basaasa. Eh, wafa. Abi. Na yɛ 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 papa no ɔmo si sɛ yɛnyɛ ɔmo dɛn. Eh. Ɔmo de cars. Eh, ɛne ɛne power bank. Ɛda no ase na yɛsrɛ ɔmo sɛ ee aka ne na ɔmo de bɛ na wokɔ na wotu kwan so na bia hɔ na asifie no ɔbɛyɛ dɛ ɛnyɛ sɛ na wobɛka. Sɛ nti na ɛyɛ sɛ wonya power bank no. Ɛne deɛ ɛne deɛ ɛno ano no ɔmo nka ɔmo mpɛ power bank nka ho paa ɛbɛyɛ ɛbɛyɛ yie. Meda ase Abigail yɛkyia mehyɛ kambofoɔ nyinaa titiriw ɛne kakaso nankafoɔ sɛbrepɛfoɔ madwo ɛ. Mepakyɛ me ho yɛ na wo nso ɛ. Te sɛ osuban. Mo ɛne ɛne wo ho yɛ. Ɛnti na mede ahoɔden de frɛ. Yɛfrɛ me Brɛgyan Tama Committee 11. Mpakyɛ ma mentie wɔ yi. Ɛɛ wonim sɛ ɛberɛ a papa yi ara wɔto ne ba no. Ebinom ka sɛ wɔn ɛbɛhwɛ mma wɔn dware wɔ gyaeɛ. Wokae saa asɛm no? Nnipa no kita vision ɔde ba a na yɛ condemn no. Yɛ ma ɔmmra ne yɛnhwɛ. Wante anyɛ a na afei yɛayɛ sɔ biribi a. Sisi ade no ɛmfa na ɔbue n'ano aka no a na yɛmfa yɛn ano nka asɛmpa. Yɛbɛyɛ dɛn atumi akɔ yɛn anim? Wɔde ba a ɛmmɔ ɔno ne n'abusuafoɔ nko ara. Ɛ? Asa bere biara no yɛbu nnipa abam, yɛbu nnipa abam. Ɛnyɛ. Meda ase. Me nso meda ase. Good evening. Good evening, Ɔko Me wɔ fa ase bɛn nie? Wɔ fa ase DJ Ghanaman Gbekyire. DJ Ghanaman Gbekyire, mpakyɛ ma mentie o. Ma mentie o. Eh, in fact, kaa na wɔn sɛ wɔn de ba de deɛ, in fact, ɛna mi di nkan ka wɔ me rating no mu no. Bɛka sɛ yɛ joke wɔ National Theatre. Yɛaka sɛ yɛwɔ dum som, wo san kɔfa kaa ɛkyagye eh, light de aba. Bɛ, ahoma bɛn na ɛpɛ sɛ yɛde sɔ yɛ kɔn? Ah, wei de ammoa yɛn, nti yɛmpɛ. Yɛmpɛ. Meda wo ase. Me nso meda ase DJ Ghana man. Good evening. Evening wɔfa. Me wɔfa ase bɛyi nie. Wɔfa ase ya mekasa fi abue. Ɛkwan so. Ah ɛkwan so ɛkwan so. Wɔfa ɛkwan so. Me se kwan so. Wɔfa ɛkwan so. Ah. Ɛkwan so a ɔnso sɛ sɛ kwan so ɛdeɛ na ɛde wo ba ha. Bye bye. Yee awurade. Ɛyɛ ɔpa ɔpambɔ ɔsi yee me mma yi. Eh, good evening woyɛ me last caller. Hello, good evening. Yes sir. Eh, ɔfa aponwɛn. Me ho yɛ, me wɔfa ase bɛn nie. Ah, Benji, Sema Committee 7. Ma me ntie o. Wɔfa wɔn. Hmm? Ɔmo a ɔmo kasa sɛ ɛnyɛ wei ne nyinaa, ɔmo nni bi so. Ɛnɛ, wokɔ yɛ wiase aba no, That cars no na aba. Wogyina kwan ho na car bɔ ntutuo paa na wohome kɔɔ mu. Na obi de vision wei aba sɛ sei a wose dum sɔ. Da bɛn na light ɛkɔɔ off? Nti ɔmo a ɔmo kasa no ɛyɛ sɛ ɔmo nya vision na ɔmo tumi hu sɛ wei na visionable leader no ɔde ba. Bawumia n'ani sɔ adeɛ so yɛbɛso ama no. Medase, mepakyɛw producer se memfa wo ntwa last. Good evening. Good evening, Ɔfa. Me wɔfa ase bɛn nie? Ɔfa Kwame ni o, thank you very much. Sɛdeɛ wobɛsi aka Kwame ni no, wohwɛ abɛka sɛ owó yi nka adoɔ me hɔ. Ee Kwame yi. Ah, eh. Biribi abɔkɔ deɛ. Fa nyame adom o, ɛne wo mpae hɔ. Mepatwo ma mentie Kwame. Ah, deɛ mɛka ne sɛ yɛn mpanimfoɔ no deɛ, sɛdeɛ ɔmu ebinom nni anisoadehunu. Ghana mpanimfoɔ no, anisoadehunu, wɔn didi mmea na wɔn werɛ afiri nea aka. Nka nyɛ no saa a, nka kaa yɛ kyaagye yɛto yi koraa wo kwan ho ayɛ den wɔ Ghana ha, wɔsi kaa yɛ kyaagye kaa yɛ kyaagye a ɔkɔfa de aba sɛsi a no ɔbɛ fixe battery wɔ kwan so ama yɛn yɛde yɛde sɛbisɛbi yɛde hwɛ TV kura yɛn nya ne deɛ de kyagye kaa battery ɛna ɔbɛnya ma yɛn ɛna anatoro no soso no ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔyɛ kan. Daabi, aha, fa no si hɔ, fa no si hɔ. Fa no si hɔ. Yɛnka ho asɛm nnɛ, Nyaboterɛ. Woredi ne nyinaa nnɛ, na ɔkyena wobɛdi deɛ he? Yee, Kwame. Enti abusua kaseɛbɔ no yɛde bɛsi wɔ ha. Ɛɛ, aseda nkɔma yɛ atiefoɔ ne yɛ ahwɛfoɔ, mo a mofrɛ yɛ, mo a moantumi amfrɛ, mo nso a mofrɛ, nanso memfɛ yi nyinaa, ɛɛ, Nyame wɔ nhyira mo. Ɛɛ, moayɛ adeɛ. Monte nkran, ka meka kyerɛ mo nyinaa sɛ ɛɛ wogye koo tɔɔlɔ na mo agye so wogye mmra ɛhɛɛ Kwadwo wote nkran no kakra wogye koo tɔɔlɔ ne wogye mmra no wote ase kakra nkakra na afi na ɛda bi ɛmfa me nkɔ hɔ ansa. Network no nyɛ. Ɛ network no esi adeɛ sɛ wonim sɛ ana ano nsuo ɛtɔ wuku ada no me deɛ na enya ntweeɛ nti no still na ɛnyina so yie nti no mɛsrɛ ɛyi wadamfo yi. Eh, Paulina. Paulina. Ɔno m'anim gu ase ano ɔpo. Waboa me na menim sɛ ma mom bɛte deɛ a. Ɛna sister Janet nso deɛ ɔte deɛ a menim sɛ ɛdeɛ a meka ɔbɛboa me. Wote kome so a wote nkran. Ɛmfa ho. Kome so. Wonim kome so. Wura de na mena Asante mantam sɛ ɛmfa ho sɛ wobɛtumi afiri hɔ abɛte nkran. Wote Asante akyem dwa so wote nkran. Ɔko ɛmfa ho. Obi yɛ Asanteni nso ɛnɛ Asantene koraa ne werɛ afi obi pie nkram ha se nti waka nkran no saa ma ne na. Na me se Paulina deɛ mahwe aseɛ na ɔpo o m'anim gu aseɛ m'anim gu aseɛ. Kyerɛ sɛ me fam bɔ ɛna ano wɔ pɛ. Enti Awurade Nyame ɛkaseɛ bɔ no yɛde bɛsi wɔ ha. Yɛanhwɛ a mɛgye m'ano ti sɛ kyerɛ yi na deɛ ɛbɛsi asi. DJ Omarion de yɛn kɔɔ Facebook no ɛso. Nyame nhyira akora efie panin. Banku a wabɔ ne nɛ no. Maka kyerɛ sɛ ɔno na ɛda fam. Ah, sɛ wosɔre ba. Megu so, masɔre koraa, ngosra no ahyɛ ase ɛyɛ adwuma dada koraa. Me din de Gangster Katia Mite Nkura, wɔkɔ gye aboɔ okra no mɛnɛ. Nhyira ba Kwadwo, Sammy B a sisi a ɛyɛ ngosra ahyɛ me ma sei tam. Ongosra mpo nie. Eh, yɛsɔɔso a, DJ Hitman is up next, wɔde awosoɔ ana ɛba, nti twɛn na wosoɔ ho, piaa. DL News.